future. Sabre ayana yele engelo na adruha. Omodo odo ebe ko odo. Ah, future. Yele engelo na adruha. Omodo tia abusie. Omo papa. Na mo. Why? What you permit now? Mina na ye me here permit. Say channel na nyo obi dia, me am channel. Dem me pen na me wo so. Ben champion. Yeah. Ukasa na abamu. Ukasa me fa life. Ukasa media go. I was in. I bless you. You listen to what I say. Ready? We did capture. Hey, me free.
Nana Madaruma Sabri say, Jaddy said, one fancy machine. I hear you cry, like a sigh. It's nice to be back crying to make a shame. Fancy. Tis I believe they're glad to say a dear papa, dear, a teacher. Yamma, Yana, a bush and a baby, a rap man. I rode away. A no pima, I'm more fake, but I'm more fake. Eddie and Nini, a mere strano, a mere drum. Tis I believe a papa, dear man. Background and Pebby. Tena Madaruma, any day I have brass their council. I can call that the end to hold no more. It's a pen for sale. Or they say out or don't say I'm quite a great Madaruma. I was standing very kind and the Abba and Sana. I don't force so I can't do it. And so at the end, and when you just said, Parkos, I say, a movie, you know, Parkos. And see, then a very papa, and a year was so dorsal. Baby, Madaruma, young one, sitting at me, I do. If you are betting me, I am also. Tis I did, Papa, and I drew honor, I got your breath, and I drew on mine. Every time I make my and I push me, every be I asked it, if it done pine. So I said, on your going to Papa be a wood too. Upon a little about or 2 penny for, maybe I said, Wobano. A bush and out of 4 and 1 and unknown, or be a country and true, as they pay. See, a mamma, money a pound so, a bread, singing Jack, Emma, a distant equine. Oh, yes. It's backdrop YouTube restrictions and best on your man. Madam, you saw you jam a bit over penny abra editumwa. You jam a coin, Madame Blue, Madame be a coin at 2 of my area. Blue any council. Now I don't for that one for. That tell me sweaty, na eja brewa kwan. Ene me nya adwuma nenso ye hwe na se no ma chia ya sum nya boa. Odaruma, o trase ye wudi komo adi komo yi. Dwuma ye de na enam antitafide no so enam ya de hia akopia manone a. Omo nkan ye hunti ani ye twa. Ti ase wudi komo a, wo ahwe no kasa yi. Odaruma. We de kienka. Nso nya me de ma me pesa makwakwate komo bi wa bonti afi. Na akoye topa Mr. Mwada life dem ye nyanya se media kro adam tita video no so to trust no one trust ya camera no de wo twa na bia na bia nkoso ni ya de hoko Mr. Wa Andrea de to aso dem wo pese otia na wo hye de koso a me mame owura ile bitu sapo anti bi na do na mfa ketwa ba ko pe dem akwa ba omra akwa ba pa Oso se bia akwa ntita video so a Penisem TV obomania ehwa musa ebekan ojo anya busia group ni so a link ni dem obetimi awuram na wa hwede ekoso wo abonte na wo hu de ekoso hia obetimi ahwe awo ntita video so ere wase Erase ya minister bebe na dase you na madam Roman of my son family Nana asuna busua Nana abalko befi Abusia penny Obapa Eno kwedu
ɛne abusua santene nyinaa sabre modehye eno abrepima ya onya na kwantu papa bi a wotui abusua nse yama ya dehye enko samande ja sanse dodo wodo wabakwa akoto edikamfo baby sanu se oba ti abusua nya wo kwan bi ti abusua se eye asuna busua pani Samirante Sapon, who mean Medra, you know, Brepima, who mean Eldo, half of men, quite more. I'm Nedra Chiano, Nedra Chiano. Yet I mean, I said, Macaba, the moon asked Macaba. And open my one in my door, no, I saw the night. Said, yeah, a snow bush here with 3 more walk on them. I wish I upon quite that year, yet the Jawin. Almost the winning sadness I'm for Frau Oko. Open to Tabia, Bapaco, the door of Bapaco or more. Sanse dika for di kan etwa mo se wo kwa yan tuma ero bapa oba tampa owo bi asaje abayen entuma ni ti omo se maame yan fa hen de ahia se fa ba bi na ke ahia wa ke be ba be ahia na nso so omo tuma dran ye se e di estie ya maame no maame yan fa hen de ahia omo kura omo le Fita. Sanse no pima wo de life wo de obi anim obe yase a enim. Let's fita. And almost say. Ye kuna ye bro ni san kotwa. Oba tampe. E famu fom. Na wo kwa se ne tie bia oto penfo. Ye mom paye na kwanu emi fama. Se de ye na nanom asuna busua eno pima ufiri ma wokọ no omo no e kasa no ya na ma se nya ma na me shawo na ma ko be fu no busua eno kuna du be bia obi a da mo se sabe de mo da roma abusua bia no ti kwankwaja de bia o pese odi ja eno pima kwan no e kwan da ho no mo e kwan da ho e bestre service to ha so a mo fa bi mra prepe sanse na me mere na yeri do so obi ho no mo a o ha no pen ewia ontumi ma e kira ka so baba so abehu na bi di 20 mi aba eti receipt wa ha mo fa bi mra na se nipa ne ya wa bona ni san pre ko ma dawo ma eni de ni ahobra se kwa so esre mo konya na sa fa mai mo dawo ma se ebo ho ma wuti santi bi ba no aba beka ni aka eni de ni ahobra se kwa so ebo ho ma nipa ni group do mu bi afra na o to science star o to ehunu de obeka ti esre mo wuti obi ba no aba abeka ni aka na yefe eda mo ase sabe kwankwaja de na edu ho kwankwaja de na dija enopi ma kwan e ma brepi ma e ja ne kwan ma da roma kwankwaja de na egusu no kwankwaja de na egusu no e bi kwan na to ho no abusia no e di kan e bia no ti o peso yo bibia betumi aba be hye amana yefe eda mo ase Hello. Why you know more by
Hello. Grandpa children say. What's that? Into what doing? Yeah. But that's not me, Sam. Yeah, I'm for me. And when I'm sick. What's that? Say, ain't no bad, on your baby, because yeah, to bed, you and baby, calling ma. And may say, well, up now. That's all. Papa, Saturday, what's on our way? What's on the one down? Fine. It's a man, sister, when you're going to practice. One will be on my man until the day over. Tom said with I am some 50 guys can find a room. I'm saying up me. Yeah, the big fat dropping. The big tones still come on my man until the sunset. Or call actors, and it's is to come on. Said the year until the Duma and the Mocasan. Yana must say, Yama, Namin to bedroom and I don't want to say, Yamin Stramo. Yeah, we are not for your dear. Huh? You're not back to bed feeling and our down Roma. And not fear Quadu. A penny quamity. I was just something in a Madame of some family. Said yet, or Henry at Tapopia, then the Bushian. Or Nina Astante. And there was something in Amica said. Almost a bit of winning, almost I said, bit of winning, almost shall that be.
by a stay with I 50 Ghana is a Puma. Nana Madaruma, and Simon, someone here, of Fancy, no Nancy. Madaruma, Mumran is saying, this I'm the cock of my body, and one is Amidura. Emma. You know now, Adaluma, and not Malcolm Beffy, and I just said, and I'm not getting a bushia, and still can't say what it is. So almost will be that woman who will be Jenica, Bah, said almost in Mutiati. And that's what I want to ask. I miss Ramo. When you have to pay a bath for Babylon, it was said that. Now, Miss Ramon and I made them once the one I did, Miss Ramon. Was when I mean, come when I must not cut to us so ever or no more. You end up in my new one down or so the night. Dear Canina, Mr. Watty. Say, well, we are Emma and no cousin, a Bushiana, you almost come. Nancy almost said, and now is a man for flower call. Or maybe body now, or what the time. Say it be a good do a baby sour. I know a stem. It's a May, a year and tell queer man, Emma. I tell Brains Yama. A penny go feed the moon and ma. And I don't know people on your baby. Ya whoopee. What is a man for flower call? You are going to Papa be a whoopee. Also, ma. A man in a one boom. Must say, my me, my own customer and that. It's over to our own Toma. My man, I walk on your fan. Would you ever want to whoopee? And no matter my son now to a packet way. And I don't go to a bush and every action. And I don't break to a bushia, and no break to a bushia. Siame, you might need dear any more, no. Siame, man, and not Siame, you might need dear any more. And the break to a bushia, and to us for a Siano, and the 40 bishop come home, Paxway, to us from Chairman. Oh, you know, count here. Yet I mean, I said, my papa, the winner, I said, my papa. And to many be, my may all quite hidden. Yes, you show up, you will walk, said the to my lady, no. Obukra, one more double. Obaka, send it here, if you feel double. Obukra, more double. Obusha, Tia, Bano, Obupatia, so one on. Paternity, the assassin, Tokro, Biaba, Ramubi. That is, I can open my young woman, that's what they're doing. A do so, Ramu, Tatiana, Edian, no. And Anna, for so said, Yanana. Send it here, you know, not to tell you, or fire. Near the next year, you home, near you will say, Santi. Oh, Papa, you are my next must not be my Chiano, Papa, you are my next the bush yet, and that there's what about for woman and up to my Chiano. And then, of course, I say, you Brian Tuma. A wapaya and punk, that is a woman and I'm a common and art nothing. It's not a wapaya and pumpy. Let's have great no people and go to Papa Bio too. It's an afford to man, a wapaya and pump. Oh, Bukra, one double. Oh, double. Oh, it's a dear young Dijon and not fine. As so ever, said yet and enough for any other said. Almost every time. Almost flower, and an follow almost flower and feed almost say, almost to shot. Never will change the step. Baby, a papa say, and I know a home and a bed to a ashen for tea. Then that should be a winner. But maybe I said, I didn't find the end and I want. Now I did the end or find a question. And she, baby, and we say, and a dear Nana, a portfolio. Say the Anna for and no Cassava. Then I say, Mr.
almost say nana no ye kuani muamani tia eno pima oye kuya koko no ye oye efudie enya adwani ya oduabi amoko oduabi je ne ni fichire onuto ontoje ne odo sanse ne domu je ne duro guso onso pensa etirije ne onu ajaje ne ona fichire tinije ne ni bi no matu a obde aba na bako ne bibia koko no eno pima no koko anana fono se ya nana die onye samafofra woko fatu kwampa bi ega masa nyama na misra na foni nyina edamwase nya misra edamwase yo nana madam amfa so femes antra tue na kote na busia na mdoma chia no ka kuzu kote na busia na mdoma chia e da mwina se mwapa ba da mwina se mwapa ba e no pno ni no ado no aso de nai se de ye wa wo nana oba e fia santu ane ba ya wi ade no to wo ose kodo e ose kodo na ne ba no e no to wo e no pima Santina tui. Yadina Bema, a kuchre ne yere, Bema kuchre ne yere, and mat and kuntafo, a bushon and up your my exano. Yadina Bema kuchre ne yere, and mat and you and kuntafo, bushon and up your my exano. Yadamina Samapa, Damina Samapa, one more bet ya kunina and was there more papa. I would say, and then men and Nebian and a point to Papa be 18 Oakland and Tuma. Fita. Odi siene nana. Ese nana. Ohundo nti. Yebenya ohundo ewo yakome mu. Nana apre nyina ohundo nti. O yakome mu. Etimani den no. Omu kra mo dabo. Afi bi esan kese e na ato wo pada no. O sempra ne taxia. Owu atwede oba akonfo. Ketesa ekeno pima wo foi na sanso oba akonfo ti ne bra na dru wafo na kwankwaja de e ba no sede ye ne nana ne nana ekisa ya da se nyama nyame sra da se pa nyame sra eno pima wani no ado no aso de nai se de wa wo papa ya wo free echem openi kwabneje wonya ne ba bi ko openi kwabneje wonya ne ba bi ko ena abusia no ena wani tua kwa abusia mu a ema ne nyina kwabneje ema ne nyina wo nyina afirima akaba akope ema obewo na asase so bebrebe ne nyina o wo nyina afirim amana akaba akope ose enne Onyapa, oni sama fofra woko. Oka saka onu kwa kontokro nti, otina echebo hono mo no asu etwade ado da bi watutu ni nan. Oba asem. Oba so buta ni nsem 50 Ghana nsem pim ahenum. Onyapa, ye. Fabi to nsuo koma edikanfo papa ane amiafo madikan ni nyina. Sade oba pa oba konofo ene wo kasame. Eda se nyama nyame sro oba pa na me sro das. Obesia na baby obia for so fair me efia na sade Mr. Anti munyina na mote side ho oso o ma ne tisane o ma me afim etia no pai and so be buta ne nsam 50 Ghana nsam prima henum efia na ensi oso je fa sha o ma ne nsam no fa nko e da se nyama na me sra be man de ye da se na me sra yo
asoma busua de tomoni yema obi bia yakọ ene hyede ene dark na se bijina ha ma ye ma mesapon ahafuni ba no ene ne ni abresa krodom ye ma me abrepima ye no ene wa hafoda ye so ba na wo free ayago anu abada ye so ba na ayago ena na woni ye ma mesapon etie ye ye sani fa so ye ma me ana ne ni acheka ne nsamu ya ma me ni wira hu ye papa woni na ena na ahwibom ewo ayago empo aye badade so ba wo mienu ene na mfom ya badade so ba yie ene ya ma me sapon woni onuanu nyina wo mani abre papa eno nti ma me sapon no onuanu se ye tuya ne enso bi anim se hwan ene woni ne bekọ yie ewo na so ba eno nti ya ma me sapon se de ene woni si ne ya ma me abre pimasitie no na omukọ hwe ane ye nchenti wo wu ne ka kire fe ade ne to ya ma me abre pima ene abaya yi wanyini wonya ne baby anase wonya na kwantio atuo na wo behwe wonana obekonsio na obema onana aduane adie na onana wofia ntoata ne adwade abam de wote ya ne se onana aka nkyena gu ayaa ma Mr. Pong woni ne ma anase de bodo wa ma no ne no o se onana de open life pa anti ayaa abrochire anase bonne kentei fe ya eda ha etwajai yemfa enkata onana so na mo wo besra busia ne se nananom wasra bo se etmane de se onana e kwa yemfa ngunu so na onfa nkosa mandaja yewi eni yema me support de bi se me ba so kwa me so me timi trust wono so se wono onuanom ase yema me abre pimei se wo so wo kwa asa de me se no tianti ano nti me ntima ne din ade yonko srenua me do wonti na me fa wo yonko ne ntima ne din no wo bi enu onwie aye ne dukum ono so no aboso ene place soja na kanene ni abre pa wo bi ye ne senti ade epano aye ne patia so eka hu ye ma me sapon woni ne ka kire ye ye ne to ye ma me abre pima ye omu asie no nananom me ne bisa mo besom ama me da mo ase nya me hira mo ena so ba pa na me so ya de wa not na ye da se yo na ja se ni na ba ku ba fi na no adahoro ba o ne bu chere nyina oba pa eno pandu openi kwa mi chei am sasati ni nyina mo fa ma so fa me steady ye na continue na bushia ene no ka sei na continue na bushia se ba buta ensem $100 is 1 million na mo da roma ensi mo so monye o fa she no pima ensem no fa nko era se nyama na misra na continue na bushia na misra me da se na wani no ado no aso de nai said ye mi ameso ya na ene no kase o se onua ene wukuru openi kwabra konya na baby ko said ye tie bia edi kanfo edi kan nyaru bebre edi kan ti sado ni samafo fra wo ko timi so ya na so ba ebuta ne nsem $20 se tuma hanu o se no pima jen tabi paka na fa bi tonsio e koma edi kanfo edi kan nyina se na me so ya na ene o kasa no no era se nyama na me so ya na ba bia wo bia da se eno pima wani no ado aso de nai se na me so ya chro ne ne ma ne no kasa yi
This why you're running the master by with I am some 20 Ghana is a new. And up my game. Papa dropping the fact. And I said, I'm Mr. Miss Wamo, and I was Mr. Mo. And up my one in my door, was so dear night. Say, I will buy and take with your own and the baby called the man and no can say. Or one take with the one and the baby called Master and neck. Then another Prakopan I will put. Send a Kibia, Bapako, who, or woman, and take with your man. And say, and take with your man, and man. If you have a match of money, you are winning. Almost say, young to my this year, Nana. A jab was saying, to want to my a jab was saying. Oh, look at our double, and the brain soldier can then come with so many bread, papa. Sunset, oh, my boy, oh, two of money, walk and one bound, say, Ben and Nan, no, my come told me. Also, as I bring Wookie into any brain soldier. Oh, look at our mom. Chetty, I dare ever know. I'm say, hello, Jen, Paco. I'm saying, we don't grow in some control, and that's so. Almost then, and I'm son and Madame Roma, the blue said, Mo Peda, I could wait here, Mo Famu for Mon Pie. Said ye, or my case, you know, Pombe or Mountain, Ibia, the Bay, or school. And I said, Yamma, Mr. Mamma, Manu, Yamina, the was Mr. Santa Toswina, Paco for Paco and Toswina, Paco for. And you might see no. And I will not say my papa, I don't want to say my papa. Mommy, I dare you. Mommy, And no Pima, no, I don't know, I saw the night. Saturday, I didn't your Bibia, or Penny, actually, and man, Penny actually, man, and then no one can say. And then when you and May, the women are asked. It's a madam, I mine. On there, and tell Mr. I'm saying, some 20 Ghana is a plan new. And open my jam. Fabi Faka, Fabi Consul, or someone who will be unborn until you put your man. And of a Peter, and of a boy. What's over? I was saying now, we'll first say, we come out. Yes, I am back. Don't ever just say, I know that one of something now for some family. Say, my BSC, it don't be right. Or you have the Paco so stainless to move on. About so with 20 Ghana is a plan new. Then I want out my 1 year. If I should look to myself, no fan call. And I said, I'm not sure about Pine Dasty. And no people didn't know was Sunday at night. Say I didn't know about Joshua and no Cassay. I'm watching.
Wono nie ma bi nyina ba ye Awurade be sha wo se de ya adu osu a enkra wo de ma wo era se nyama nyame sha adu osu a papa opani papa ebasra manda roma na nanu mo se manda roma bono nkro pepe no nkro pepe na ye kata so de akọ emusieye ti wa kwankwaja de bia esro na de aba esa hwa ebra no pa na ekọ ti no nkro pepe na ye maso no nkro pepe na ye de nkọ emusieye akọpe no nkro abre ya baba mi akro ya andi ani Siano Faisa Nampo Siano Tilisi sudi achire Tilisi sudi achire Odi efrachi wa mochi aba so feme said ye apani edro ne yire na netu fo yire etu fo yire ene apani kwa mi se ne ye ena brache edro to ku ga cho so ye okra foi am se abaya you can't do 105 million MBC no pina ena mo se nyama okra foi na mi sha mo da mo se akaka ja ne na bi se na da ro akaka ja ne na abona okra pepe e ka ti so e de ko se to da ro na wa de ma ye no ena pina ni wa do no aso de nai se ya feisa do na no ka se afeisa se ena ka ju ka pe na se witua akutani se 20 Ghana se ko na anu ena pina je fa fa do pe na fa ko e da se anya ma jami so feisa da Nana jaseni na wadaru na faso fami na na pa ko be fi ndokuna ndu e bi santini ya mo fa maso fami se mo de yan bibia na na ti onya ne ba bi kwa na ma opini ko bi atia pani ko ti onya ne ba bi kwa emai se ba yuta yansa 50 Ghana se prima helum na na wadaru ma ensi no so no nye mo fa hye no pima nsem no fa ko e da se nyama nyamisra mama ni nyina da se nyamisra mo Nana madaru masabre mo shejom santi bi ato aba betia ya de nyina enopima papa chikafo a ye wo echem ekokwa mo ate ase omno do
ọmọdún ẹ̀ bá bẹ́ tiẹ̀ ọmọdún santen bá bẹ́ tiẹ̀ ìpolówó yìí ẹ̀dàgbé ma wọ́n ti àbá mi yàtọ̀ ní ẹ̀ ní abúlé pèmá àpèjì kàfọ́ ẹ̀dàgbé ma ti àbá náà ẹ̀dàgbé ma wọ́n ti àná ẹ̀dàgbé ma ti àná yàtọ̀ mi yà sẹ́ mu ọkọ̀ àbá nana mu adarú ma sẹ́ mu ọkọ̀ àbá. Mara Mobu, you can try a day upon Kojadia and the city. A penny is an offer for the man and the Sanada, a rice of war, a penny, a brepima, a book, and you will be at a banana. The Senti, Yana Sacra, and the book of Sefi, Nima, a word a year, a pradi, a capradi, another 7 penny. Wọ́n fẹ́ kò sí kásẹ̀m ọ̀yẹ́ ní yìí aláfẹ́ so nínú ọba ama òdua na ní ọkàn òfin yìí náà sẹ́yìn wọ́n yìí náà ẹ̀kọ́ a wọ́n ti máa dúró nǹkan sọ́mà ìdíjà ìsẹ́yìn tí ọmọ ká sika ọmọ yìí ti adìẹ wọ́n ntoma pẹ̀lú sísẹ́ dẹ̀rú pẹ̀lú àkàtúntò náà adìẹ fẹ́ sika ní ẹni yìí ti ọmọ yẹn ní yìí náà bẹ̀ fura ntoma yẹn ní náà wọ́n rẹ̀ wọ́n yẹn yẹ. Addressing you, my brother, the Russian and Hassan, of our time about to prepare room to the soul. Oh, man, says somebody so much. Yes, that's your group. That's your man. You swear I jump on what I see here. And then, so the medical tunnel. Yeah, I'm going to do that. Or come chicken, papa. Or Bryce said, I want to have mediums if you want to hear. You never took the ground with your feet. It's I said, but you don't fret money. I keep money. Akura komiti na wararuma ninya ninya sisebe adia tumenia woninya edi chiro kukura krakra amara ma santrato aba beche rusenya eye nakasa no fa kwa buchire iwe rusenya aya fense na namba de so afro onso ekanwa onche na kwa ba amara ninya ra sisebe bichi abomia amatentia amapaidie kwata kura Obama official physical ewia ebe mo ba bia to bia da na na mi bu o na be tell you that na so papa na wa trasi na ma e fa se bi so e mo ya ka be bu o do fa na wa lo sa da to na ko to bi na ba ku ba fi ai zera ara mo bu o na na so bi se ni na dia mo che sanse Bisa berapa bersama begini kepada kampung-kampung ni, mana ada rumah, nasi ni berapa, asalnya berapa, asalnya bersama, ayat sekarang mana rumah, sebenarnya ni berapa ya puluh tidak, jadi apa saja benda di dalam media, antara tujuh ni, masa satu mana yang mana pasrah mana rumah, sesi tidak, ini berapa, apa berapa, sesi, ayat sekarang bersama ya betul. So the person who is here, son, Samuel, I don't know bro. I'm right now with you. I'm in that camp. Rockety. Andrea, just one. It has been an emission. The forces are corner. If you know some of our little penny for any DDA. It's all a penny in our corner. You know, my many, from our son family, from my many, from our son family. Tell me, Thank you.
ready to wear a gentleman. This young cranky of four, or whatever was said in any dark tonight. I don't know. So, Santana, I'm on your council. I want to know about customer data, but I said, well, this sample in Canada. When you is a seller, I don't know how to try your currency. You do fitting. I am on the Basua. It will be funny. You are simple. I am a blue. The sense of money, what I'm saying, you blue. When you go to community, what I'm saying. Can you hear one? I'm going to my answer. When you can charge your visit, and you let us say, you know, something now. And I will say, I'm going to say, I'm come, Titiano. And now I'm free. We are the first go to try and I'm trust you. 100 Ghana and I'm a Roma. Every time to my friend, what do come on? When I'm able to be at the airport, and I'm not in Capo. I am a Roma. It is a matter, and that's on my country. I saw Silas. I said, no, man. I am a Roma who is so I can quote dear at the sea, dear. And then you got that time, so. The same tea, Abusia, and I'm afraid I can't tap on one. Some of us are going to do. Young person, you don't touch your hands and the call. And yet, every people and go to me, Marama. What am I to do about this? Is on my room, and then you know. What they are walk. I'm a satisfied. You're a son too. I'm from Pama, the Neptune, you come to. You are not in a private friend, a sabbath not to one. I don't know. So it can't be. That's it's not a tiller. What you have a man saying yesterday. And it I need to see. And why is it to hear me? Where's the man in home to him? I allow to buy. And so they are going to him. Press a green as a couture. And so why that? Anyway, for the middle anyway. And I can travel. If I tell you, I will need your coffee. You already know to cocoa tea. And then they come home. What's in your home? To be so. Say, we're not all on the road that goes so. And I said, I feed our car. But I'm not. But it's a very good person. I took to the dear come. Over how I away your call. I'll compare the dear to another. I don't know. You come and say, it was all from all police and TV. Tell me, I'm ready. I'm ready. And I know the idea. And so I am so sad to stop a car. I go for this over trap. Not as I need to see. Many years from all the services here. Sister, they are to many. We get to you to talk. If you didn't come to my money. To write it at video this one. Police and TV. Wait, yes, you wait. There are person who your cost one. You are now a time of radio. And can answer a couple of years. How to tell you my commentary. As you need a vessel. You say a movie that come with the word. Yeah, I don't camera to come and see your corner. We come to then this is so be a Kosovo. You so early for them. Saturday, Swami, MTTD Commander Sama, all the questions. But you know, we see a prefer. I don't know, with tea, Nasabi, or not to her. Sanso and Pacoso, Busua, Etia. Yes, I heard that about her. You also idiot. But you don't know. Ata, I'm not going to buy the divide. Police as far as Cosia Fina and Malfa, and that's a matter of your ability. And the rabbi by the yet. I don't know from Madama, Santana, this is from your calling. Abraço, Yanko. Oyanko Papa Neko Yanko. Obo Afo. Ọgọ́ta kọrin ní báyìí bọ̀ mọ́ yìí. Oníṣẹ́yẹ. Àgọ́sí kúròpéjà báyìí. Oníṣẹ́yẹ ni àbúrò. Nẹ́sà ọba àgbọ̀n wà. Oníṣẹ́yẹ.
Ajadu akuana Abraba da ibisa chamanzik bomma ya murai aya elade niponya mi ashra noi nebi asaya yanwe efi meti adu agure agrone dio pia David Mwe, Sidae, Meda, Maniku.
Oh,
Anidasuoni no. Ehona mo. Yeah, my smile, I don't know, Miss Summer, you cross for my lepa, and Miss Summer. Mary has said, and now I don't remember, it looked like you, Papa. I was something, Mr. Son Family. Say, I get your pipia, or Papa, or Babylon, or Babylon, who I want me. Or say, I can feel me, or to feel me. Swinging and obey, not to him, until you show. And to my parents, I saw my own and some 50 years at least I play her room. And I want to have seen and I can say, and so comes a Santina, 1 year of I shall not pronounce some non Franco. And I said, no man, I miss our paradise in a miss our power, I did that. Santina, Pacoso, Pacoso, not to my channel, Pacoso phone and not to my channel, Pacoso, Pacoso, Miss Dietine. And I have some papa, I mean, I said, my papa. Yàrá tó fún adáàrún náà sẹ́ńtì bí àtúwà tí a àkọ́dà báfúrọ́tì ẹ̀dùn àti àná báfúrọ́tì adáàrún àti àkọ́yì báfúrọ́tì ẹ̀dùn àti àná ẹ̀dá sẹ́mu àkọ́ àbá ẹ̀dí sí mu àkọ́ àbá. Yẹ́nì madam mama fún asọ́n fẹ́mi nanu asọ́n abusua nana baako bẹ́ẹ̀ fi ọ̀pọ̀ni kwanu kye ẹnu ọkọ̀ ẹ̀bù ẹ̀fọ́ asọ́ntì nyinaa fún asọ́n fẹ́mi sẹ́mi ẹ̀mi papa nana ẹ̀jẹ̀ bẹ́ẹ̀ wíyà abúlé abusua pẹ́ni nana ẹ̀jẹ̀ bẹ́ẹ̀ wíyà ọ̀sẹ̀ nínú ẹ̀bà sọ̀rọ̀ yà nà abẹ̀yẹ ọ̀kasẹ̀. Onye ba asọ ya na aba abeye to aba abetsa nwachi abebe muchi do ma sori akoda bi ese ntweye ti papa kwa je ba ya ebuta ne nsem 30 Ghana is a pam ahasan on the floor onye ba so ya na de no so monye o fa she no pima nsem no fa nko ya ga se ya ma na me sha papa kwa je ye dase. Yo nana no wadaro mama funa son feme nana baako be fi opani kwante e fa santini na funa son feme se de ye mi ameba ejewa eno poma onya ne bebe po minua pani poma e bejewa ni no nyina obasi ekuta yensem 20 Ghana sisters kale kuma enu monye mo fa she no poma nsem no fa nko ya da se nyama na me sha na ro ya nyina dasi ya besira no abusia no se o ma ye aduane anopei unia upebia ewani we ya baby etie ye be ku so etie ya to aso ya otani bombe go hono no a yesira no so ma nkwa nkwaje amana nsane su a ebese ese so ani nyina so ye ka enipa so nti ne nipa ebre ene nipa nti ni aye aduane no to ma da roma uni ati ha o do pa won ko jibi ni wodi se de obenya ahode anyambo a awia subetuma ba beto aso edasi Nana masna busia nana madaro mama fuma son femme. Eno pimani no do no asodi anai. Sade antumonika no ka se me fra ya na ne ba antumonika. Ase ne ma me preocupa no. Ti se no me ba tu papa bi no yitu a. Antumonika so buta ne nsam. 20 years is am pray and no. Eno pimaje papa do pen na fa ko. Nana masna busia nana madaro mama fuma son femme. Nana abaku be fi nana gase hene nana kura nu aba pani kwa mi chebu sa sentini nya ebo pina emani nya mfuna so febe sadia ye opani nana nchi akopa ama ene no
ne eno abere tanya na kwa tu papa bi na so di kan ya na le ti so tu ta ko ba mo and travel no I think is so also to na na mo ba ebe she eno pima enim na ba ba ya de amandre na se de ba so ye e ta eno pima kan e se na le ti so ba e kan e tuma o wa ke de la konfo eno pima o bradu o fo o de o frene de ba fika the church idea ba no the church also ba no asa kutani kura ni sa ko to ada so and you say ma da roma na ba ku da fu ma ku se ni na sa mo peta e mo pima mo fa se mo fa e mo pa e mo mo se dia no mu ye bia e be ye se dia na na ntia o fa ko ba mo e ba ye e no mo kasa ni na ma da roma so ba ji ti be na na dia se da amena na na ko so e mo se dia na ni so me da si so family na na so busia bema go be do bia for so family bema go be do bia for so family for say we di teacher we can play teacher na there and father dey bia the so for teacher na master eyo wa we ata we die there na so ti na make no ata wa say so for that so are antenne ko sie toma kenya sika na baba osie e je na tuma nya ba bi pa so so ye no tuma e tre fie e ye bibia ti se ne e no tuma nya na kwa tuma ba ba so tu a me ba ta ba ye wu na so e bu ta ni se o ne no ma o bi ta se bi da ne se bi na he nu e so kuru do so a to ku sa san ti nya mo ye o fa se mo tuma se mo fa nko e da se nya ma nya me so ra ta o me da se santi bu so etia e ga no ya so ko di e ba se yo o se ka no mo ka che me ma da roma no sorry na mo ko didi bu ho mo fe che ai si a no du ho na aka tu for ga ya fa so fa me aka tu for se ya na che ba for e je bia no ba chi aye o so me bu ta le so wa fa da no o che na du ma na che na du ma ya da se nya ma nya misra che ba fo ya da se nya misra apa ya de na mo da ro me ni de ya ho da se apa so e bo no tro pepe na na no me nya te se bo no ko pepe na ye kata so akota ne kura bre ya me atma e wi do ko pepe e be ko tina baby aye no pack so no Sabre Santa to share. Bema kwa kuchire won tina sabre so for druha assemblies of God so assemblies of God so and the druha ba cha bema kwa kuchire and you be share nyina no nyame nipa onam dwo ma ochia no ya da se ma kwa ba bema na da se nyame nipa da se ma kwa ba jo nananom mo fa maso enfa me kakra jo santi bi atia aye papa sofo sabre on so na ni onyama beta ya chi e wo ye mame abrepima eye yese jo mame abrepima ni na kata na so raso de na ye e pa ni so se wo ye se mo so fra wo ko di e so pa so asama na da ho anti opani akosipa wese obeto wo nyina ana na atie aye akosipa anasa ayago no free aye akosipa na ba yago ala no de na wo to sa mo ene aye afon ni santi otisa na waka jina ko yi opani akosipa se de mara bu ye papa wose wo no di kra ai abache de de wase eno ana no opani akosipa se sa wo pa dia na so keska 20 Ghana cedi wase giai na udu
nsi a ɔma ne di amam saa so na yɛma me sɛ waa kyikrom wɔno sɛ ɔse 20 Ghana cedi maa me abrɛ a gyae na woduru kwan mu a wokɔtɔ ɛyɛ saman foforɔ wɔ hɔ a anaa saman dada wɔ hɔ ayɛ saman foforɔ a wokɔ deɛ 20 Ghana cedi gye na wode atɔ nsuo amam saa so na ɔsi ama ne fie dadeɛ so ba wosi ama ne fie woba a wosi ayakɔba dadeɛ so ba a yɛma wo ne da nkɔmɔ deɛ obiara ne hɔ a wɔne maame ebetumi abɔ ɛna abɛtumi apɛ nkɔmɔ yɛ papaapa ɛnɛ ɛna abena ayɛ da hɔ din a yɛkasa ne ho a wɔmfi yɛ yi wosi ama ne fie ayɛ mma sɛ abusua no nyinaa ka akyire me nkoa ne mɛdi kan aba ɛno nti wɔma wɔde papa ahyɛ me sɛ 20 Ghana cedi wosi ama fie de kan kɔ wɔyɛ saman foforɔ a wokɔ adiadeɛ na woduru kɔ mu a wɔka sika no na wɔyi bi ama no nso ɔde atɔ nsuo anam yɛde abusua no nyinaa se abɔfra damfoɔ wɔma yɛgu so a yɛbɛma a mepɛ mu deɛ nyinaa yɛde obi biara ase nyame ɔhyɛ obi biara ɛna se nyame sɔ bapa sanse bituma ɛbaba kyiae yɛde nyinaa nana hema nana bragɔ na ɛduru apakyɛ punumunumu mu ansa na wakɔ mesrɛgye toa so kakra ansa na wakɔ ɔda woro ma toa so yo nana no madaroma sɛdeɛ yɛne ayɛdeɛ nyinaa nanankyerɛ bafo ɔde dɔbrebie ne mma sɛdeɛ ɔmo kasa kyerɛ ɔmo nanani ɔmo sɛ 300,000 abrewanye oduru kwan so a ɔde ato nsuo ano yo nana no madaroma me nso me saa megyina ha dora ɔde asɛm bɛbɔ mekɔ baabi foforɔ nso ɔsɛ me nkasa afei na mekɔte ase nso bɛfa aba ayamia kasa me maame na ɛkɔ yi ɔno na ebehunu ama yɛ akɔ adeɛ nyinaa ɛno wɔ baabi a kɔ bɛpa ɛno nti 20 Ghana cedis maame nyɛ oduru kwa so ɔmfa bi nto nsuo ɔka ɔma obi kɔmfa yɛ akɔ ebi no na wɔka kyerɛ ne sɛ sɛdeɛ ogya ayɛ no saa ɛne ɛdewa ɛkyia no papaapa fɛdeɛ menya mfɛ no sɛ ɔbɛkasa me mmara no so menyɛ ready sɛ bɛkɔ fufuo ade mekɔkye ase ɛhɔ aba wɔte mate nana nyame nsira wa yɛ adeɛ nyame nsira wo ankyɛkyɛ nkɔma wa ne no ada na nso ɛbɛ ɛno pima ɛne no ada no aso deɛ nae ɛnkra na dɔɔso no do a sɛdeɛ yɛ ankyɛkyɛ nkɔma ɔne ne mma ɛna no mu ka sɛ ɔsi na kuma apra pepe no ɔsi sɛ nasio sɛ na kuma o sɛ ndio yo ɔno apra ka no ohunu mpo ɛyɛ ntakisi ɛne ne mma nyinaa ɔmo ɛsɛ ebuta yɛn nsɛm 30 Ghana cedis na puma asa ɔmo sɛ ɛno pume ɔno sama foforɔ a wɔkɔ sɛdeɛ ti bɛ abɛkɔ akɔ ehunu kofi baafo ɛne kɔdwe baafo ɛyɛ ne kunu ɛne ne ba pɛni kɔmi baafo no kosi baafo ɔsɛ ɔno obiara ɔno dɛ papa kɔ hɔ no eti sɛ bi saka ne sɛ bi to nsuo ɛkɔma wɔn sɛdeɛ antia kisi antia kyankɔma ɔne ne ma ɛno ɛkasa no yɛda sɛ ɛnyɛ ma nyame nso antia kisi ɔno ɔba ɛda ase nyame nso santi gu so akyi a paako so ebinom so firi mu wɔn akyi a ɔbɔ aprade fo ne paako so ɛnam dwom akyi a no yɛda mo nyinaa sɛ mo akɔ aba yɛda mo nyinaa sɛ mo akɔ aba yɛagɛsi baabi a obi afa so fɛ me sɛdeɛ yɛ akosua gyama ɔno onua mmerɛ no ɔkasɛ akosua gyama sɛ ɔba ɛbuta ne nsɛm 20 Ghana sɛ puma hɛnu yɛagɛsi nso so nto nnua no mu nyinaa mɔnyɛ ɔmfa nhyɛ ɛno pima nsɛm no ɔmfa nkɔ nananom adaroma saa bere ɛberɛ du sɛ ɛnsɛmfoɔ no anasɛ adaroma na ɔkono no yɛ abɔ mɛboa ɛnsɛmfoɔ bɛtumi de aba wɔde onye kunani de ba a ɛkiyɛ ntumi nsa nka Adaroma yɛnsofo nneɛma na ebetumi aba ɛba kora akyire ebi ba a ebetumi ananso adaroma ani deɛ ne ahobrɛase ɛkɔ aso betumi de aba yo maame me da se ɛna abra me kaka sɛ wani na akata na nso waso deɛ nai ɛyɛ papa a ɔno afi dadeɛ so ba ɛyɛ ɔmo abusua ebi
ebetena ha na abusua bai ɛyɛ maame empremo sɛ udin ade empremo a empremo nya di ketewa koraa ɛyɛ wotu fofie ɛhɔ ɛna empremo efire ɛno nti woba ha yi ana wode sie yi ebetu wei maame amna yɛ nipa bi a ɔpɛ nipa paa yie baabi a wɔhyɛ biara baabi a wɔhyɛ biara ɛna amna bɛto a ɔbɛpɛw no wakyea wo ɛna empremo se wɔbɛtena ha no maame abra ɔfa no ɛka ɛyɛ wo ma ho prɛkɔpɛ ɔne ne ma nyinaa ɛna mprɛ wo se n'ani atua karensam ne siwa no ne biribia no ne maame no asɛm to na hwan ɛna wɔkɔhyehyɛ ho akyerɛ no ɛna mprɛ wo se sɛ na wokɔ a wɔyɛ saman foforɔ a wokɔ yi ɔpapa di kae kɔ 20 Ghana cedi di ai na woduru kɔ no a wotɔ nhyia wɔma ɔpapa ɛne ne siwa no bi anam deɛ yɛ maame mprɛ wo deɛ wɔsie no yɛde no ase nyame nhyira no yɛde ase nyame nhyira ɔbaa paa wɔyɛ adeɛ nyame nhyira ɛno pima ne no ɔde no ɔso deɛ nae sɛ wase ata baba ata yɛwɔ adeɛ nyinaa ɔbaa kya ne ti okunu ata na ne ɔka sɛ ɔse asekɔnɔfo ase papa bi onye ɔkɔnto papa bi na sɛ wotu a baba ata so ɔbaa kita ne nsɛm 20 Ghana sɛ mpem ahanu ɔse no pima gyae fafa do ɔpɛn na fa kɔ yɛda sɛ nyama nyame nhyira bɛbɛ na ɛda se nyame nhyira wo kwankɔgya deɛ na mɔda roma ɛnkyɛ biara ɛbɛkata so bɛma nimonyamfo so nam dwom a wɔkyea bɛnkɔnɔfoɔ bɛmpa nam dwom a wɔkyea yɛda sɛ moakɔ aba bɛma na ɛda se yɛma wakɔ aba bɛmpa ɛda se moakɔ aba na mo so mo ton enya bi ato aduane anti abra mo ma me firi mo no
ukɔbɔ na maneɛ obu na ne nyina ɛnɛ ɛna mo ma bɛ wɔ da kɛtɛ so a ɛwia ɛnum na kyerɛ sikasa ma ne tua ma kata sɛ ne mmiri ɛyɛ no dɔɔso anɔpa yi ɔmo aba ofura mo san kɔ baabi ɛsan sɛ ɛwia ɔmo tumi mɛnti ɛso ɔmo yɛ ɔmo asɛdeɛ asa na ɔmo akɔ ɔmo ɛsɛ kuta yɛn nsɛm 300 Ghana cedis kaliska ne 3 million ɔpɛ mmiɛnsa ɛnso wɔ so nto abusua sante ne nyinaa ɛnumrɛ ɛfa sisa yɛ nkonya ɛna ma sɛ nyama nyame nhyira sɛ afia no nua bia mo bia da mo ase wɔde abɛsra me da ase wɔyɛ sanbɔdeɛ meka sɛ mo fa receipt ne bi mmra ɛsan sɛ obi aba no ɔntumi nsa mma na ka mo twɛ ne prɛko te sɛ ɔmo gye ɔmo receipt akɔ ɛbɛsi dɛn ɛna ɔmo nsa aka madam ma mesrɛ mo mo fa mmra Ebesra obi si no ne ba ba yie ha ne ba ne do the comfort ne ma ne no mu di dia wanka waso ti ani mo ho eyie na ya mi elu ntu ewu sa ha no ba yo sase ha de no etu na ro so ha de be obi a ba comfort o ma mi aba ati a wo hwehwe enu na so ba be tu sa de o ba ta ni ya mo hwehwe no ntu mesro comfort de be obi a wo nyina bebe obi a ya so ma mi ti enu ma wo hwehwe so so ma se ho no so am ya se wa bebe obi a so bi kuru from here now you are really on that one what my baby ya ma sese no o ma ya ma sese no e pa so nya mi adum ya ho no madam o ya ho no ta ka ba ko de ni enye wo no e place wa de no amba ne na e ba no ya ho no baby obia fa so fe me abro ma baby obia fa so fe me say ya moda e ta be fifie moda o se oni anu ni bibia no ka wo ko ba nyina o se ko no nyina da ko ba da so ni tia e se ko to bi ni sisie bi aba e ma so pradwo bra wo nti ase ko ba bi aba wo sisi bi ko to bi o sisi ko to bi e so so no nyina na so e se ni sisi bi ko to bi o ba ko ta ni nsem fashion my men some the factor. And I say, Yama, some mother, I say, Yamisha. Bella, I just see the European fashion family. I just, you know, said a pure code, and no can say. A pure so bad with an insem 20 Ghana and I have no. I just see a so soon, I'm saying, one year. Official no payment sem no fanko santi bi guso echi a santra prade for dem dwoma echi ano dem dwoma echi ano
Ya da munya se mo akwaba ya da munya se ya ma mo akwaba. No asodia na dia kan you bisa wote say ya wa dia no bibia antia branch lo wa e yo fata na ire no wa ko yire o so wa ko ya che e se no pima o pa antia branch lo so ko ta na nsem tan ga na sisem pimo ha o say sabi fa ka na sabi to nsuo e ko ma wa ko say dia antia branch lo wa e kra o de ma no e da se nyama nyame nso antia branch ne da se nyame nso Kwakoja dia na neguso no madam kwakoja dia na neguso na nche bia na ye de to adakam nche bia na ye de to adakam no nkro pepe na ye kata so akope no krabre no nkro pepe Joseph na du hala Joseph endam joma achia no Joseph na endam joma achia no ya da munyina se makwaba ya da munyina se makwaba no asodia nai said ya wade nya bibia amatawi anema ono so nya ne bebe ko ono de ono say emese ono sama fofra woko eti sabre uko nukuto mo nsem amatawi amanyina ukuto mo nsem 20 Ghana nsem puma helu ono say fabi faka fako le fabi to nsuo e fa twa ono mohammed so nyame adma na o twesa na memini ya eno no so baba beto etu na wodi kan yakọ na pa ko mi atena so se do so ba so benya ba bi atena se de wa de nyina amata wi amma eno kasa na ya da sa nyama nyame nsram amata wi amma nyina da mo ase nyame nsram kwa kwa de na le guso no da roma enche bia na yakata so enso so ne ma no ma da roma emra se enche bia na no kono no ekobo che bia na no kono ekwa akobo ti esremo se de be ye ne ntentem ene yie na me kasa yie doso pa tuanhwe ya o de no be ye Santi Gussetia Kasu no nkro na bo awio yesremo ensofo ne ma bebe obia emra enche bia ne ba be kata so yesremo ni die ne ahombrase kwa so bebe obia momfamra enche ne kata so mo hwa mo bre na bre no kwa na eko
for near mano. Monsha Motamo, Mobanasa Catasua, Moncasa Bushiano, and Ayo, yes, Sremo, a Braneco, and Tampanani a can, a Branet Sremo, son on Cropa Penaya Cataso. Tis all the Banyakas and on Cronabo, Yakatas from the Casse. That's right.
Maame
me a quiet fast when I'm doing no ya almost in a be worrying and then also one shall be answered so much on the be first almost when I say that the prayer cry catch you and from my almost say if we tire when you hear Santia Mamre and she will be you will be best nobody come and issue I said they are trying to be what they are trying to say and to almost say put me a new I can see me a new no say Nanan Madame Roma Monye Sunday Tibiano Pay I want to about Roma Monye Monche and Fama Robert Baron to Monsieur and I come you know the movie no say hey yes when ye Sunday Tibia Penforce dear Odin Sayan who didn't say ye and to Uncle Town and over there Doko the Sabri one share Doko and Champagne ahodoɔ ɛne dɔnsima ahodoɔ nyinaa ɛsufo se nanan magawo ma monye mfa dɔkɔdɔkɔ fanta kanko kyese nneɛma wa nyinaa pudu akɛse amienu nyinaa monye ɔmo ahohɔ bɛho mu no mocha mo obia na obia enya benom anope sase yɛte yɛ mo amane tua sɛ efi no mɔtwe kwano na yɛmfi ɛda woka saa ne ma wo nyina wo se monye amonfa e ma ahohoro bɛwo mu ono wie ye ɛna ɔmo se ei yɛyɛ wo nyina wie oni tia sɛ ne tie bia ye te hem ye yese ye yesu pɛnifa se esu ye de no agigye ba kofo ntimi nsu ba kofo ontimi nsu e to kra mu duku kokɔ anopai yadisu sɛ yɛtie bia ɛkyina yɛbɛkɔ asɔre ebi mu kɔ asɔre ɛkɔ asɔre etu ɔmo henki ɛnso fufuo ɛne kalas ahodoɔ nyinaa bi ɛnso ɛka ho ɔmo mfa nananom asomada woma monyɛ na mɔmfa ma ahoboɔ a ɛbaayɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a abusua no esu yɛgyina gyinti obiara bɛyɛ bie na wɔde atia him ɔmo wie no te duku nyinaa ɛsofoɔ no na de baayɛ ɔmo wie ɔmo sɛ na etie bia yawo ba ɛdɛba etu ɔmo tɔfe kane na kabese ɛna kiyɛ wie na kabesi na yɛ wɔn so ɔmo de tɔfe sɛ na etie bia yɛde amehɔ wie a ɛdɛ ɛba anansɛ ɛde tie ba eti tɔfi ɔmo kyama obi a ɔha bia na ɔnya tɔfi ni bi wɔmfa ntu n'anum yawo aba no na ɛdɛ ɛmra eti ɔmo tɔfi so nie pudo kɛseɛ baako mo kyama obi a nya bi yɛ awurade hu yɛ mɔbɔ wa obi a nya bi wada mama yesemu mama somra ha ya pamacho be wi sisi a yesremo mama somra ha yesremo mama somra ha ya dawroma omo kitaye omo manches kana senete bia edopima ka opa no o se pamu bia ma no eto omo manches kana erewo mu ni nyina omo se eja ehia de enye ti se bibi ni na se wo mpa na enya Manchester ya pa ediboni bia na se ediboni bia ba bia ya pa ense sanya me ni nyina se de ya ensufui ene mo kasa no o Manchester no o kende omo wie no ana omo se de tie bia enne de kase ya sakata preko a etwa tuo enti ensufui ese o mba ya kuta ya sante kete ya mu bomo ya bed sheet omo bibia ntuma fufuo ni nyina ebeka ho omo se de sie ya si omo kuta omo sumuye ma adwene sense nyame adom oda sumuye so ne nyame ya adom eya onya emeyi nyina eti omo sumuye ma adwene omo pra omo debo eguso e peti aba no ye shanti ade a omo di to
kura ɛno soso ɛka ho ɔmo hwɛ ne nyinaa akyi no ɔmo sɛ deɛ nyinaa ba yɛsan kuta yɛburo ne nsa ɛno awudɛ dam na ɔmo hu ɔmo sɛ no pɛ sɛ ne tie bia ɛbɛtɔ gya yɛde hyie yɛsi sɛ kanya na ɔmo sɛ na nanom adaworo ma montu nsa ya no ɛfa bi no fam ɛmo mpaeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛno pima kɔ a wɔkɔ no obɛtumi akɔ n'asomdwe mu na n'akyi kafo so wɔagya no so abusua no so anya asomdwe ɛde atena ɔmo bi a wɔn nyinaa wieɛ no ɛna ɔmo sɛ ɔmo kita ɔmo fra wɔ afɛfɛɛfɛ nhwiren fɛfɛɛfɛ asɛpa no fɛ aso yɛanya wɔn nka ebesi dɛ yɛnya ɛyere ɛne ekunu tɔ ɔmo kita ɔmo fra wɔ yɛbɛsɛ mo a wɔn a mo nyinaa no mpie yɛsrɛmɛsi dadeɛ so abafo no na bɛduru a mo ɛhwɛ mo na ɛsrɛ mo eti wo a woni dadeɛ so ɔka ho bia pii yɛsrɛ mo ɛna ɔmo kuta ɔmo frawa aso wakoma da so ɛdɔ yɛn esua da so dɔ ɔmo frawa ne den no ɔmo se ɔmo akoma ɛda so dɔ sɛdeɛ na osi dɔ ɔmo a ɛnso mo ɔmo ka no obiara ne wɔnyɛ na mɛka osi no ɔno osi no ɛka no eti ɔmo anansa ɔmo ehwɛ ɛso no ɔmo yɛ ɛsɛfo no sɛ mo yɛ ɔmo de aba ɛyɛ nkrɔfo no ma na ɔmo ma ɛsɛfo no sɛ ɔmo mi ɔmo wadeɛ sɛ ɔmo yɛ adeɛ ɔmo hyɛ hello ɛsɛfo no mo fa mo dire mbrɛ Oh,
Yeah.
chia adeɛ so abafo ɛne baabi ane no pimatia no ɔmo nyinaa betu sesia ɔmo aba bɛhwɛ eno pimanim ɔmo to aso bɛkyia ɛna mo nyinaa sɛ mo akaba ɛna mo nyinaa sɛ mo akaba ɛna no da mo mo fuma so mfɛme sɛ mo de yam bibia ɔpani kwame nkroma wɔnya ne baabi kɔ pani kwame nkroma wɔnya ne baabi kɔ ne ma na ne mo kase ɛmɛ nyinaa ɛmɛ ɛyɛ antibi ne nuano antibi ne nuano mi ano sɛ ya so nya nda bi kɔ ne yere antibi ne nuano ɔmo sɛ ɛro nya no ne sɛ kakra tisa ebe prawo nya no kakra o sha ebe pra nya no o sha no de se kakra na no o sha ebe pra Yes,
so ni yɛ dwuma nti yɛ pa mo so fira mu no a ne bɔ pae ɛna yɛ ni so adeɛ yɛ tɔ ama me na amaneɛ abe pina ɔda wi sɛ de wura wanga so ɔbɛka asɔre ɔsɔre na nanom nti ɛsrɛ mo ɔdɔrɔma sɛ nidi ba a adi ɛba a mo ma yɛ abotere ne sɛ mo bɛ kɔsua mɛra ɛmaa no mo bɛ kɔsua mɛra yɛ mo si bi ti suma yɛ ɔdɔrɔma mo si so yɛsɛ mo bi wa disɛni a sima mmienu ɔfamra na ɛgya asira ɛmu no ho a ɛna no ho ɛmu no ho a yɛ mo bi akɔ ma ne na hyɛ ɛyɛ abɛrɛ ɔtɔ adaka mu ɔdɔrɔma.
Thank you.
I'm